In free kwa Franklins na yonko Premtobre Kasee ni mu obono po ye mantem emu ye kwa akogina ye abase. Na nkroto mako be ye nsia wa abase mpotem hono a wo mo so kyerese sade Fulani fo ni wo mu di ni mpotem hono no entwa ye kra wo mo niema wadua ne obekwafu mu no na kwabra ne dia nantua akotua faso ntie ne wo stresse empanimfo nwe no wanyi wo mo free mpotem wonte sa wo mo nso ani Fulani fo di besie ni asa carpenter oboase ene nkura wodu ekeka ho no enobaya wodua pa eye buru bayire atoko banche ye ni nyina no ode ekodwaman so ekokoton enso ade ba ko ha akuafo ipa eye Fulanifo ene wonantwie ya wo mo ss wonfudie ene enobaya wadua ema akuafo ene Adom Kasee atwetwe enkomo ene wode tu dwase sesei wo wuranom kra entimi entena fie na bribi ya wada wonfo mu a wo bo wonobaya ho baye sebe ya nantwie emewe wonobaya ne no so emwa ema wade a wote ase no enye wonde emanu bi nsem a wodi tu dwa enie waya mse nipa mo be ya ho kora nyene na mo wayenum ya dua abayire ya dua banche ya yabunu manu de ya yadwuma ya na ya akuyadwuma bayire ene banche sese mo ba be di me banche ba di me bayire de de ne mini sese ya me gino me kita ma 7 sa ma 7 me kita be kwan be nso me mfa so ihe nkora mo ngobokoro no sese mo kwa ko bokoro no mo kunu nyunu bia odawuram babi mi gina ya mse manyu nsum na anyi yesa enwachi ena Francis Boatin ya wono ena ye unit committee chairman ene Adom Kasee atwetwe nkomo etoto sere pampanyi na nadan kwa Kufuado na bedi achire ene wosoafo wono ena hwe man yi bambos wo se sesei de Fulanifo eye e wo mantema hoduo mu no ha adwene pa esenti omra no maboa akuafo agrek officer ya atebubu wana ne ntwie bobo we me ma me kan wo ka che so ba ma fataza gu eni nyina besi nne ma hunu ho hwe ama stay afo fuma no roko de o mani abere pa nti abane mpanyinfo mesre ho bet me mpanyinfo ba ya kabenta aboto abama ma me so be committee a me gina ma committee members he de be kire se be de to me se momwa na nyina Fulanifo abere haye be mfiri kabenta ma boso bo ho ntobe ti ama to nsa afre babane mpanyi na jo me pambi ko juru ba gariche ba bi bet bas ye